ni de na yesua de next week ye ba foforo be san ba betofa mami miemra ye nkasa no so you say and the boys ne kasa like I say ye kan twi ase ye kan brofo and ye kan twi brofo ye kasa na say said ya say na say ase nyina ye me kan say akwantu na etutuye no onse me bage ye otimi nchen ye wo no brekum okay e ho ana ote se etete ne ho ma ni nyini wi a onyina na mamere obrekum okay ba me man so ne kotran kan na school obekọ bro no ametena so no na wasua ho de no ebi a me ba fia me nka me krum kasa nkyere me ba no nti de ote na bonte na odi nyini okay ena say ye kasa no na eti say ye kasa damrifa ya ka bebre obi anima de kro damrifa ye honama kwa ne bia akwa be ya yo wo ham na ma ye be ma ana wo ba nti uti asena se obi hu se wo ye nipa say de wo ai nti udamrifa ne wu a wo ko nti na ye ka say obi ti ase a ne ho akwa ngu se wo ti ase a honama kwa ngu nti se nipa wu a ne ba ayo no nya adwuma biem udi enye ye okay be ma no ensori biem nti ese damrifa due tina ese ne damrifa na wu enye nipa dua ne mu wono ne koye na no na ne ma so mbontia eno na me hu se wo ye nipa eti damrifa na ye damrifa ya wa ham ha be ma no ba na tare ho no ye ka so obi ne sa hye damrifa mo de hye na suma na za na hwenim ai friends apan so ye ka so obi ne sa hye damrifa mo a wo de hye ne anya de o kan wo de hye na ham what say anda kanu to anye say akwa ne sa hye damrifa mo sa hye na ham damrifa ne ha anda kanu eso ya kan wo he ne guatade bi achi broni bi wono abaga na pese o titwi nti de obehu bia na o kan o se damrifa du mo say due to any due due okay abloflies no due yeah any due ni swara ya de kro okay e bia your bill is due aso any due ni spelling say different bia ni yes ni na due yeah ba ka ba good due ni ba good due o se damrifa due edi damrifa ne wa ham ye nto aso okay kasa bebre so na ya kan se no a medical kan ho asem wa ba ko se obi kan news a obatia wo se wahisa ne nkuku ne kakako wa wasako wo se ye call barakese na papa ne ni wasa ne nkuku ne kaka woko nti police fo ndi ewura den wona hwe ni ho okay wa kan news no woko ba ne nkuku ne kaka nye kasa nkuku ne de no ano no nkaka nye kasa ye tworo da bia ni asante kasa na kan kasa bia mu nkaka no dabi na nkaka ye de sane niema dabi ye wo kaka saduane mu ahye okay na afa aduane ni mu no ono amo na sase hye ne be fa aduane ni mu a ese kaka fam nke ya bon but emmo ye ni ntine kan kaka but e bon ye kankan okay what is it Matias good eti eye nkuku ne nsanka ne nkuku ene ne nsanka na ye no kukuo mu na ye didi asanka mu asanka ya ayewa apatoyewa enti ekwa ye no de ono mu no ene de odidi mu no ode nyina kọ na ese ne nkuku ne nsanka nya kaka nya ye nyim kasa kroba bi firi kaka ye nipa sen swati ase ha kaka eye nipa sen abusia ene nipa sen ya de na ese ya katwi bi abutu no oh ya se kasa ne bi ne nkaka ene ya se ka ne sei ne nkuku ne nsanka sanka ya potoyewa yeah yankoi okay afeya na sports for so ta ka se ona ntenteno a ye ni ntenteno a nipa no masase so ye ni ntenteno a ba ye won hanoa yes what about ni ko what ntenteno a watwema nnua ye ni ntenteno a wo ba bi nipa nan si ntenteno a wo dua no dua si soro no ano end branches na ye ntenteno a na the sports for the party is a player ndam onam dua no end branches a wo fiduana no a wontimi nya bibia nsom biem obetira fom tintenten no ho no aya soro anya fom aya hanwa onam hanwa ho ena bronika se periphery hanwa nya ntenten no dabi ni ntenten no wasase so ntenten no you you soro end branches eni president bebrewu na Ghana ntimi shego yi na be onam ntenten no obeda shego
Okay. Eti ensem bebre a yeka sisi a wobetena ha isenka sports for sorry pepe a ka trans ya baka se premoto ai na premo no ni marekro edi papa be wom ne nko ka se premoto a je se dumi no abo na ka no ana ayi morofo di yeso no okay satam bia no ma agya bombo ba kum bem brebia 12 ni abope no ma try ba ko eno ne premo no bafa mentwa no obeka ya kwadwo be kura de bia mo behu first na dum egbodum mienu a obeti noise sene first no mutu kum no first dum na ye bisa beta obi anim se dum mienu nti omo sano no be dan ne watch yes bi anim se mo sano dum na watch bi bo wa na ai e kire obi ase times ya bo remote dum mienu abo na so yafo no de tram ne oma ei abusia ya de premo ya ka bia ye nima de kro ye ka bi di na omubu bebi se kwan chen ade efe ye di sika ene ye no ano no asante ye se ne ma bebre okay kwancha de efe no edua efe ho na disika ko ye edua no haban bi efe haban bi efe no na bro akata ho ebo sesi na deda efe pa ho na ko ye si ho okay eye nipa no efe no pani kwache ana sini fie fe de Dr. Mensa na kan ne efe hwe na mpori no na dan ye si wo nyina no na efe